594 212823 Baabi a wotie firi no yɛnte wo nka seesei sɛ SMS text message no 0594 212823 Ma menkɔ na menkɔ ma international wɔn agya akɔ aba wɔne ɛyɛ sɔfopanyin Aaron na nsɛm ahodoɔ retwa guo no wɔma me yɛhunu bi na biribiara nso ayɛ kamakama paa. Ɛnti yɛde deɛ yɛabo yɛhu deɛ yɛyɛ nanso yɛarɔke awurade wankasa bɛgye sidi ano na biribia nso nyɛ kama paa mepakyɛw ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdie no nyinaa yɛ tiawa mepakyɛw pii ɛɛ o first date a wonyaayɛ Wɔ no wo kɔɔ no eh, straight ɛna kɔka kyerɛ no sɛ maame m'ani gye ho mepɛ mpɛ sɛ me ne wo tena anaa? Me me deɛ deɛ madamfo bi o yɛfrɛ no Dongo deɛ na ɔyɛ sɔfo eh, ɔno na ɛtwetwe nsɛm no nyina ɔma ma pɔɔ no ɔsɛ wokɔ a frɛ no ka ne sɛ Zinabu ɛte sɛe eh, medo wo ho yɛ me fɛ Ɛɛ woyɛ ɔba a nka woyɛ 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 radio station a nka woyɛ kyɛ sɛ bɔbɔ no bebrebe. Ɛnti wo nso first date a wonyaeɛ no ɛɛ wo no wonya no wɔ phone so na ɔne ne di nkɔmmɔ anaasɛ wo wo deɛ no ɛkɔyɛ sɛ obi na ɛkɔdi bi tua na ma wɔ. Ɛnti mepatwo pii ɛɛ wo nso bɛtumi aba no asɛ wabɛdi nkɔmmɔ no biribi aso yɛ kama paa 0594212823 wobɛtumi de SMS no aba na biribi nso ayɛ kama paa. 0594212823 0594212823 wobɛtumi de sms no aba na biribia nso ayɛ kama paa na ntrɛhyɛ wɔn agya deɛ deɛ n'asɛm bi a n'ano mete yɛ paa deɛ na akora mebrɛ ho mpo ɔno ne first date a ɔyɛɛyɛ no yɛ sɛ obi na yɛ bitwi na maa no na wɔn sɛ wɔn a wɔyɛ bitwi na no first pa na wɔyɛ bitwi na no wɔn na yɛ agent no ɛna agent no wɔn mu paa no no ɛno nso wɔn a wɔn nso so a na wɔn pɛ mmaa paa no wɔn na ebiebie guest house no hotel no mɛba kyɛw bra youtube no sisi ɛ katakyie fm tv live ɛwɔ youtube no so ebi adaworo mɛ nti o streaming live Ɛwɔ ɛyɛ YouTube no so 0594212823. Wobɛtumi de SMS no nso aba. Woduru YouTube no a, ɛyɛ afa wo comment no nyinaa fa hɔ na yɛnkenkan biribiara mfa ma na biribiara nso ɛnyɛ kama paa. YouTube no yɛ Katakyie FM TV live. Katakyie FM TV live. Ɛnti ɛɛ wɔn nso so a ɛ agya akɔ aba. Yɛ gya kwabra. Agya afom bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ na ɔso ɛ. Adom ne ahwie ne experience yɛ ho yɛ paa. Yɛhyia yɛ akyɛ. Oh. Hyɛ den wae. Kafra kafra hyɛ den. Ah, we thank God it's Friday. Ah, we thank God it's Friday. Ah, we thank God it's Friday. Ah, international. Kwabra. Nana ɔsi sɛ akɔ aba. Yɛ gya, o de yɛbɛgyina adwumayɛfoɔ yi nyinaa na ɛno aka sɛ hyɛ den. Mate. Asɛm a ɛto wei. Nokorɛ. Nokorɛ. Ɛka ho a na aka yɛ nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Ba maame nam ase mo ayɛ adeɛ. Ɛɛ mo gyina mu toto nneɛma ɛmaa me. Ɛɛ na yɛtie mo. Ɛwɔ hɔ no. Ɛsi information center bi na ɔbi mpa wɔ hɔ paa ne yi. Yesu dua information center. Yesu dua. Okay. Ɛpɔ no so painting wɔ. Okay okay. Na ɛɛ katakyi wɔn fɛ nyina agorɔ koraa. Okay okay. Yeah, mo ayɛ adeɛ. Okay. Mo ayɛ adeɛ paa. One week ne duru a akɛnse ɛbɛba hɔ ɛna wato ne nkra. One week no ɛɛ Nyankopɔn yɛ adom a sɛ yɛwura ɔte krawe ne krawe nwoma soɔ ɛɛ yɛnya yɛ Asante mma yi ne wie na sɛ yɛwura bie kwan to mu nko adeɛ a ɛyɛ 25th September. Okay because na amanfoɔ busa paa amanfoɔ busa. Sɛ biribi ansa deɛ a, Okay. ɛhɛn, Na ɛyɛ eduru adɔfoɔ 25th na ama kɔgyae. September. Okay. Okay. 25th September. Okay. Ɛna ɛɛ me maame one week no ɛbɛba so. Eduru hɔ a mesrɛ adɔfoɔ ne agyamfoɔ sɛ Sa wɔmmra sa sa sa. na wɔn bɛboa me na biribiara nso nyɛ kama paa. Mm. Ɔsɔfo panyin Aaron. Abena. Apɔn bɔkɔ deɛ. Nyame adom. Ɛnɛ ekɔ efiada. Efiada. Na ɔne nka bɛka. Wo na ɛno na ɔka sɛ me sɛ mesi kogya me a wote sɛ. Sɛ ɛno a ɔn sɛ ɛfiti na ɔtwe mu a na yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ maame. Sɛ ɔfɔm na sɛ ɛnyɛ asɛmpa. Nti mete hɔ a na ɔso baeɛ na ɔse agya wafe wo maame. Nti menkɔ na menkɔgya wo. Na menkɔhwɛ na wonkɔhwɛ ɛɛ menkɔ James wɔ saa James wɔ saa ken ken Afari Community Mortuary wɔ. Ayi yɛkɔ baeɛ na yɛ sɛ nsɛm bebrebe na yɛ so Kwabena ɔmo nhyɛ ne nso sɛ yɛntena hɔ ɛma mfofo ɛma dan ɛma dane yɛ kwae wɔ ha na ɛbɛbɛ na nipa nyɛ nkwadaa saa o yoo eti Kwabena ɛne yɛ fiada ebe nso wɔ daase wa ade wie wie na wowie na sɛ ɔfrɛ no wɔ ɔfis hɔ a hɔ na wabɛte ebe ebe na akɔ aba ebe abɔmɔkɔ deɛ ahwɛ yie nokorɛ na wontie bɛ bi a onua ebubu no adze. Ɔn sɛ ewiase deɛ yɛka sɛ akotia nim ne wura. Enim ne wura, yes. Nti sɛ ɔhwɛ akotia na ɛba no na ɛba ma wa. Wa na sɛ wa ano yie bi a ntɛm paa no. Wabɛ clear ho. Asɔfo panyin wanhwɛ yie a ɔbɛte pɔkɛ. Awurade a ɔbɛte deɛ. Pɔkɛ. Pɔkɛ. Yɛse yɛ maame na ato. Yes. Na yɛkɔhwɛ no a. Na yɛkɔhwɛ no a wo na wopɛ sɛ wofa baabi na woyɛ yi na woyɛ na woyɛ yi na wode bɛtena hɔ de asa. Ɔnyɛ Kwabena, ɛnɛ yɛ fiada, biribiara so tumi si. Na nsɛm nso rekɔ so wɔ ɔman yi mu. Nti wo deɛ yɛnhwɛ nsɛm no ansa. Ɛnna meka sɛ ɔbɛte pɔkɛ wa. Ɔbɛte pɔkɛ. Ebe kasa onye nwie woka me sɛ yɛ nsɛm kɔ so. Na ɛdeɛ nim sɛ nsɛm kɔ so. Ah, wate aseɛ. Sɛ yɛ 10-0. Enti na ɔsi twa so no. To bɔ asɛm wie. Bɔɔl no ntumi mmɔ. Aha, to bɛfiri mu. Aha, nti ɛwɔ sɛ ɔfiri mu. Na yɛ sɛ yɛpɔn agorɔ ne ntɛm. Yes, ɛno ano no. Ɔbɛte pɔkɛ. Ebe bɛ ase. Aha. Sɔfɛdi sɔfo. Wɔne atea bɛko. Ama atea worɔ no ɔbɔ deɛ. Ka bɔ mu. Kwabena, ɛyɛ asɛm o. Na, okay. Okay. Nti Kwabena. Yeah. Biribiara no. Na okay. Sɛ biribiara ba na wie yɛ. Mfa aseda ma HR. Sir. For community hospital. Ɔ ɔ ɔ yɛmfrɛ no sɛ. Wei yɛ batampa a nufu. Ɛɛ na wo na ɔte watena akura ase akyɛ. Sɛ wobusa me anka meka kyerɛ wo. Wo sɛ yɛka no sɛ. Ayɛ nufu tɔbere ba amansa nyinaa no. Aboaboa. Atasa. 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 Ɔbɛkyɛ mu ɛ. Ai Kwabena. Okay. Kwabena. Ɛ okay Kwabena wo deɛ kɔbra. Mate. Mate. Ɛgya. Kwabena. Yɛte yɛyɛ dɛ kura yɛgya yɛsu sa sa sa. Na wate asɛm a yɛkɔ so wɔ ɔman wei mu. Nantwie na ɔmakɔ airport hɔ no. Saa. Ɛnɛ mmɔ ho asɛm ka. Ɛnti na stories nyina bi wɔ mu saa. Kakra wɔ mu. Okay. Kakra wɔ mu. Okay. Ɛnti atiefoɔ Adaworoma ɛɛ wei ni many more. Okay. Ɛna ɛba wakwa mu sisi nti ɛɛ stay tuned. Yɛnyi efiri no mfa. Ɔbɛn sɛ ɛno aso mi kɔ mi kɔ dwumadie kakra bi. Yes. Aha ne nya ne ɛwɔ Golden Tulip hɔ. Ah ne nya ɛyɛ ketewa koraa. Ketewa koraa. Ɛmu nsɛm nyinaa mi gidi yɛ sɛ ɔde bɛba. Ɔmɛde bɛba. Okay. Ɛnti ɛɛ mɛda wase. Ɛɛ sɛ mede ka kan no ɛnɛ yɛte nkonnwa so yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɛɛ sɛ mede ka kan no mese ɛɛ wɔn wɔ first time a wɔne wohyia ɔbaa sɛ wo propose to ɔbaa no anaasɛ wɔsene pɛ nyɛ saa na teɛ, right? Yeah, wɔsene pɛ no wɔdeɛ no wogye number ɛna wafrɛ no phone so anaa wodeɛ no wotwerɛ letter so wɔn sɛ fɛ pa na letter twerɛ wɔ hɔ paa yɛwɔ school no those time na letter no twerɛ wɔ hɔ paa na wonim na sɛ letter ɛkɔsi wrong place a wɔde bɛba wɔn so no na classroom na yɛkenkan de ama wɔn obiara bɛti bi atene anaa wodeɛ no wokɔ straight ɛna akɔ sere pɛ anaasɛ ɛ wɔn no wode kɔma agent ɛbitwi na ɛɛ mɛ nipa na yɛ kurom wɔ ɛba bitwi na paa na meyɛ adeɛ me na me charge o. Yes, me charge because then time na phone ni wɔ. Hey, yes, nti ɛɛ salary ɔbɛ ɔbɛ receive for ɛyɛ ɛɛ kyɛ sɛ bitwi na no ɛyɛ kyi bom. Yes, reward kɛseɛ pa a ɛwɔ mu no no. Aha, wate aseɛ, wo so bɛnya wode ayɛ dɛ mo. Agya, aha. Sɛ na ne bra na ɛyɛ last killer wɔ kurom hɔ. Ei, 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 na da no wobɛte kpa ɛna ɛbɛ so bɛte. Ɛyi no, me me na do no yɛ between na ama me no. Ɛna wɔsɛ mentwɛ wei deɛ, ɛyɛ koko koraa. Ti ɔba ne ɔkɔɛ no na n'anim fɛfɛɛfɛ, ɔba na n'afono akyea. Okay, wei wɔ sɛ atasa atasa, obi de aba, wamfa ne wamfa ne di anka wɔ sɛ atasa, yeah. Ba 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 ba, wo na anim ka paa o. Atasa. Sɛ wo na ɔyɛ ɔmo ambassador deɛ a. Wei nso so ɔde ne de aba, ɔse, "My name is Abeku Isare Nkawie Panyini." Ɔse, "DJ A1, ɛyɛ asɛm o." Dɔ ɛdɛ mede sɛ mɛba hɔ, ɛdɛ mede sɛ mɛba hɔ. Okay, ɔse wei, "Congratulations, DJ A1, accept my condolence." Thank you. Ɛna wɔse, "Ei, A1, anwanwasɛm, ei, anwanwasɛm di mɔ." Anwanwasɛm dɛ. Di mɔ. Ah, na ɛsɛ wei anwanwasɛm. Ah, anwanwasɛm di mɔ o. Wɔn agya. Nantwie no a wate pra. Ɛkɔ tra na wɔato no. Okay, atasa no ɛyɛ Amega de baayɛ. Amega wa no no atasa ayi. Ɛnti wo soma mi nti wo nka wo first date a wodi ke wura mu no, obi na ɛyɛ ɛfɛn sɛ ɛno no, obi na ɛyɛ na ɛfa yɛ wɔdeɛ no, wokɔ wa wokɔ straight ɛna wɔka kyerɛ wɔkɔ sɛ ɔbaa no pɛ anaasɛ wɔn wɔde wɔgye phone, wɔde aseɛ ɛna wɔgye number ɛwɔ phone so, anaa wɔdeɛ no ɛyɛ letter na wɔtwerɛ yɛ, anaa wɔde bɛfa 0594212823, 0594212823, na yɛakenkan no nyinaa nso de ama wo. Sɛ yɛ voice note so so a, WhatsApp a, na wɔde afa 0247449657. Ɛno wobɛyɛ voice note no ade aba 0247449657, 0247449657. Wode voice note bɛba ne abɔde ama wo. Sɛ text message so so a, ɛyɛ 0594212823, 0594212823, na yɛakenkan de ama wo na biribia nso ayɛ kama paa. Aaron. Kwamina. Wɔdeɛ no, wɔyɛ ne sɛi? Ayi, yɛma obi atiefoɔ nyinaa kɔ aba ne yɛmfa dwumadie no nyinaa nhyehyɛ so. Ha yɛ Katakyie 90.9, na ɛnɛ ɛmu nsɛm a ɛtwa gu ɛfa entertainment industry no mu no, Kwamina, ɛdɔɔso paa yie, but yɛbɛbobɔ so nkakra nkakra. Na ɛnɛ yi, Arnold Asamoah Bedu ɛde nsɛm bi aba abɛto dwa. Ɛde nsɛm anaa asɛm bɛn na ɔka ho asɛm? Yɛde mu nkyerɛmu bɛba. Na Kwamina, wokae Afua Asantoa? Afua Asantoa, ɔna kɔma comment wɔ ɛyɛ onua. Onua dabi, Singaton. Singaton, yes, ɔkɔto nnwom, yeah. Atasa no. Atasa. Wabɛkyerɛ mu. Wabɛkyerɛ atasa no mu. Wabɛkyerɛ baabi a kasa no firi. Yɛde mu nkyerɛmu nso ɛbɛbrɛ atiefoɔ. Na ɛnɛ yi, Tiwa Savage. Tiwa Savage. Ah, Nigeria nimtuni ba ahoɔfɛ no no, Queen of Africa Afrobeat, ɔno nso ɛde asɛm bi aba abɛto dwa. Yɛde mu nkyerɛmu nso ɛbɛba. Na ɛnɛ, amina, asɛm wo yɛnhyɛ ne nso, Ministry of Youth and Employment. Anyɛ saa gɛnɛ bɔ rumors gɛgɛ, rumors gɛgɛ. Ayi, ɔno. Ɛno no, nka mede nya gɛ deɛ, but amfa ankɔ ankɔyɛ. Okay, Kwamina, Ministry of Youth and Employment, Honourable George Opare Addo, ɔde nsɛm bi abɛto dwa. Survey, wayɛ survey bi na ɛfa nnubɔne ho, na yɛde emu na nkyerɛmu. Malik Basintare no, wɔyɛ deɛ? Ɔno na ɛda YE ano. YE, yeah. Youth Employment Agency anaa Authority. Ɔno 5K men ne 3K men. No no no, na wei yɛ Ministry of Youth and Employment. Honourable George Opare Addo, ɔno na ɛnɛ yi wakɔyɛ survey bi ana ɔka nnubɔne ho ɛfa Ghana esukuu pɔn no mu. Wayɛ survey bi, yɛde mu nkyerɛmu nso ɛbɛbrɛ yɛtiefoɔ wɔ Katakyie 90.9. Na ɛnɛ yi, Shatta Bandle ɛso abɛkasa na wohwɛ Akoa titia no. Ae, ae, wohwɛ G-Wagon a ogyina ho a, Kwabena, ahokyerɛ ya o, ahokyerɛ ya. Shatta Bandle, ɔno nso abɛkasa. Na ɛnɛ yi, Shatta Wale so ho nsɛm aba na ɛm sɛ ɛkeka fa Grammy ho. Okay. Grammy no. Okay. Ɔno sɛ ebi mu sɛ ɔmo da yɛ so sɛ. Yɛn ewura mu quick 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 na na yɛn de bɛtwa toɔ ɛyɛ Afrima. Okay. Menim Africa Music Award 2025 no. Okay. Nominations na aba na Ghana anwomtofoɔ na ɛwɔ mu no. Yɛde mu nkyerɛmu ɛbɛba nti Kwabena yɛn hyɛ aseɛ na yɛn mu obi biara akɔ aba mfa mmra Katakyie 90.9. Okay. Ɛyɛ lunch time entertainment news no ana yɛde ɛbrɛm na yɛhyɛ ase a yɛhyɛ ase afiri Afrima Africa Music Awards, Africa Music Awards 2025 no ana nominations no aba na nominations ne ba abɔnten no Ghana anwomtofoɔ na dodoɔ na ebi din ɛwɔ mu na Sarkodie ɛwɔ mu, Stonebwoy so wɔ mu, Black Sherif wɔ mu, Molly Sheki ndo ebi Molly girl na ɔyɛ Sheki Sheki. I like the way you dey shake. O de onim nnwom to menim sɛ o de bɛba ɛne Wendy Shay. Na okae Amarai. Amarai, yeah. Amarai. I like the way you dey think. I like the way ɔho ɔmo nyinaa edin abɛpiem ama Africa Music Awards 2025 no ɛnɛ yi yɛ nominate ɔmo na Shatta Wale ana ɛka sɛ ɛ Street Crown no ɛnɛ yi wohwɛ ne body ɛne sɛnea ne nnwom toɔ no asi aduru akyire no a ɛnɛ yi America Grammy Awards no Shatta Wale ɔno nso yɛ nominate no ɛne nnwom no a wato ne din Street Crown no. Ɔn sɛ wɔne Beyonce ayɛ nnwom ana ɛnɛ yi ɔno nso ɛde Street Crown na wohwɛ video no na wohwɛ nnwom no sɛnea emu nsɛm si ti a ɛnyɛ me nwanwa sɛ Grammy Awards for anominate no. Kwabena yɛtoa so na Shatta Bandle ɔn sɛ na meka sɛ Shatta Bandle de obi anim sɛ ɔyɛ nipa tietia na ɔno asɛm a ɔɔka ne sɛ tietia no a ɔyɛ no sɛ wa ɔba wiase no ama yɛ nipa tietia a anka ɛmmoa ne saa na tietia no a ɔayɛ no ɛno na ɛnɛ yi ama no anya sika te sɛ deɛ ɛnɛ yi yɛso yɛyɛ dɛn yɛhu no a yɛhu no a Shatta Bandle no ɔto 200 cedi note no na ɔtotototo 200 cedi note no ɛno na Shatta Bandle ɛde aba abɛto dwa na Ministry of Youth and Employment, Honourable George Opare Addo, ɔsɛ since a Ghana yɛ mampanyin John Dramani Mahama ɔde tumi hyɛ ne nsa sɛ ɔnkɔ saa asɔeɛ hɔ no ɔde n'ani ato fam dinn na ɔkɔɔ Ghana sukuu pɔn ɛyɛ universities no ahodoɔ ahodoɔ no survey a ɛne wahu no ɔso emu 12% wɔ hɔ nkyekyɛmu 12, 12% a ɛyɛ asukuufoɔ no ɔmo nom cocaine, Kwamina. Ayi. Ɛno ne yɛ tertiary anaa? Tertiary no. Ɔno Honourable George Opare Addo, former NDC General Secretary a ɛnɛ yi ɔyɛ Minister of Youth and Employment no ɔno ɔde n'ani hwɛ mu din no wɔ ha mu nkyekyɛmu 12 ɛyɛ 12% ɛyɛ sukuufoɔ a ɔmo nom cocaine. Na Kwamina, onim heroin? Heroin. Heroin. Yeah. Ɔn saa deɛ paneɛ no. Ah, wɔsɛ ɔde n'ani too fam no emu 11% wɔ ha mu nkyekyɛmu 11 ɛna kyerɛ sɛ ɔmo nom saa ndubɔni heroin na ne kɛseɛ paa yɛ 59% ɔmo na num taaba no. Ɔwɔ na gya sɛ oish. Ayi wa keka mu sɛ asɛm no 59% o, Kwabena. Asɛm no aforo nso. Ɔmo nom taaba ɛyɛ bonsam taaba yi ɔmo ɔmo 59%. Woba Ghana yɛ yɛ tertiary schools na ɛyɛ sukuupɔn universities na 59% ana hu ha hu ha ɛno ana Minister of Youth and Employment, Honourable George Opare Addo, ɛne ne survey a ɔno nso wakɔ akɔyɛ no na yɛtoa so a na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ maame yɛn nua baa Tiwa Savage ana ɔkeka sɛ still na ɔnware na ogu so ehwehwɛ mu ayi ɔpɛ ne soul mate na koma so adeɛ na ɔno nso afa abɔ ne bo na mmerɛ a ɛda ho nie. Kwabena, saa nneɛma no nyinaa so mewɔ bi o. Kwabena, mewɔ bi o. Tiwa Savage mewɔ bi na ɔse woyɛ bɛrima a wowɔ private jet. Ah. Ayi me deɛ yi na ebesi hwii baa o. Ɛrɛ onye sika nyɛ no. Ɛnyɛ yi o, Kwabena, sika sika deɛ onye sika nyɛ nɛ. Nokura asɛm paa na ohia obi a ɔwɔ yacht. Me me deɛ yi na Castro de kɔɔ adan hɔ yi a wɔn kekakeka sɛ wamma bie mu yi, yaakye no. Ah, Ɔho, yeah. aha, deɛ ɛ, aborɔfo no ka no yacht, Yeah. yacht. Yeah. Na ɔpɛ obi nso a n'ani gye ɔbaa a wawo da ho. Ɔn sɛ Tiwa Savage wɔ ɔba baako. So wate aseɛ nti sɛ wodɔ me a wodɔ me ne ma yɛ mmoa. Ɔmma na ɔmmɛfa me nko ara na ɔnnyaa me ba no. Nti yɛn nyinaa yɛ maame yɛn nua baa Tiwa Savage ana ne nsɛm a ɛnɛ yi ɔde abɛto dwa no no. Na Kwabena Afua Asantoa Singaton ana ɛnɛ yi ɔno nso aba abɛkyerɛ mu sɛ Atasa no. Atasa no. Atasa. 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 Wate aseɛ Kwabena. Eh. Ɔde nkyerɛmu aba. Okay. Na ɔse atasa no. Mhm. Ɛyɛ Chinafoɔ kasa. Ah, ɛkyɛ sɛ. Ɛɛ kyɛ sɛ asekyerɛ nyinaa ne sɛ ɔn sɛ Kwabena ɔba Asante kasa mu a wohu adeɛ a wotumi kasa. Ehu o. Ah. Ehu o. Yeah. So ɔho. Ɛno na Afie Asantewa de aba sɛ ɛ ɛ saa na asekyerɛ teɛ. Ɛn ebi ɛ na ɛ ɛsaa yɛ ɛ kasa a yɛka no wɔ Italy. Wokɔ Italy a ɛno nso wɔn nso ɛ ɛyɛ wɔn kasa a ahaa na ɛno no yɛ yɛ yɛde kasa fa. Ɛ mɛ no China no Chinese kasa no. Ahan. Ɛɛ mete kakra me hao. Me hao. Me hao. Ɛna man shusha shushan. Ɛɛ me hao no. Ahan. Ɛyɛ nkyia. Okay. Na man shusha shushan nso ɛ. Ayi ayi wonim. Ayi. Wɔn sɛ sɛ wohwɛ Chinese movie na. Okay. Ɛɛ baako sɛ tanko ala. Tanko ala. Ah tanko ala. Na sɛ shy lai toi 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 toi. Tanko ala na mɛta akyerɛ ase. Ah okay. Okay. Eti Kwabena atasa no. Ah unya no baabi a kyerɛ sɛ katakyie 90.9 ana wobɛba abɛnya saa atasa no nkyerɛ aseɛ. Ɛno nti sɛ yɛka a ɛno nkyerɛ sɛ yɛabɔ yɛ tirim ana yɛka. Ase ɛyɛ Italian word a asekyerɛ ne sɛ wokɔ borɔfo kasa mu a ɔse magnificent. Magnificent. Adeɛ a ɛyɛ magnificent. Ɔn sɛ wohu yɛ a na wohu sɛ abɔ ohu. Adeɛ no so. Wate aseɛ? Adeɛ wonderful adeɛ a ɛyɛ wonderful. Borɔfo kasa mu no no wonderful. Kyerɛ sɛ ɔn sɛ ɛyɛ anwanwadeɛ. Atasa. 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 Ɔn Kwabena. Na yɛ last story. Na yɛde ɛɛ. Yɛn na fa si quick ma Okay. The last story ɛyɛ ɛɛ yɛn nyinaa yɛ bra panyin. Arnold Asamoah Bedu. Ɛna ɛnɛ yi ɔde abɛto ɔde abɛto dwa a ɔrekeka nsɛm fa King Promise ho. Okay. Na ɔse Nyame anim ni Ghana ha yɛ awerɛhoɔ o Kwabena. Yɛn nnwuma bi wɔ hɔnom a asɛ yɛnyɛ serious. Yɛnyɛ serious. Fi sɛ Kwabena ɛɛm Arnold Asamoah Bedu ɔkyerɛ mu a ɔse bɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi last year tɔn ɛna ɛɛm King Promise ɛɛ papa ti kɛseɛ ne shoe kɛseɛ wate aseɛ. Ɔgyee award wɔ eh, Ghana Music Awards USA. Sure. Yeah. Artist of the Year no. Yɛde maa no. Nanso besi nnɛ no, mm. sɛ ɔkyena ana award no ba deɛ a, Onim. plug no. Mm. Ɔn sɛ yɛma wo yes. eh, awards a yɛde mm. plug no mm. ɛne sika bi ɛka ho. Sɛ ɔkyena ana saa deɛ no, wɔn de bɛma King Promise deɛ a onim. Ara na ɛnso yɛ fake anaa? Kyerɛ sɛ ɔdwene ho ara wɔn te aseɛ. Ɛnso koraa wei koraa no. Eh, Ghana ha deɛ no koraa woyɛ yɛ a ne yɛde ama wo mm. Na eh, eh, broni ma mu ah. Titiriw Amerika. Ɛno no Dr. UN nsa hyɛ ase anaa? Ah, hmm. So ahu o. Kwabena asɛm kɛseɛ paa na wabisa no saa no. Dr. UN kɔyɛ bi na Dr. UN deɛ no na ɛnyɛ fake o. Mm, ana ɔhyɛ aseɛ nso na ɛnyɛ ne o. Sɛ ɔte aseɛ na ɛm sɛ na ɛnyɛ fake na ɛyɛ dɛn? Doctor Yuan, ɔhyɛ aseɛ maa awards no. Dabi o, meka saa tam no a ɔmaa saa akɔde Ɔmaa saa akɔde awards no. Yes. Ɔma saa awards no, wonim sɛ saa very day no ara na na yɛyɛ eh, Vodafone Ghana Music Awards. Yeah. Nti no saa akɔdeɛ ankɔ saa awards no. Okay. Ana ɔkɔɔ Doctor Yuan deɛ. Yɛfa nsi. Ɛno ana amanfoɔ ka sɛ wo no adeɛ a ɛyɛ Ghana deɛ no deɛ, woamma. Mate. Na eh, Doctor Yuan too ne nsa frɛ wo deɛ Yeah. na wokɔ. Okay. Na bɛsi nnɛ wokɔ sɛ akɔdeɛ cabinet of awards mu a ɛda so si hɔ. Okay. Nti sɛ nka ɛyɛ fake a anka sɛ akɔdeɛ Mate. anka ɔde kɔɛ. Nti yɛn nua Arnold um, Asamoah Okay. Bedu asɛm a ɔka ne sɛ Mate. eh, Ghana Music Awards USA foɔ no wɔn nyɛ no wɔn mfa um, plug no Okay. mmra um, yɛn nua King Mate. Promise. Ɛno nti na Kwabena Okay. ɛnɛ yi. Entertainment news a ɛtwa gu ɛwɔ Ghana ha no. Ɔsɔfo panyin, mi da ase pii paa. Wei no wɔse ɛɛ message na aba no ɛɛ ɛnika yie paa. Wɔse "Good afternoon, DJ A1. I'm Mama G from Kawie Panyini. Obi promise me wɔse obi promise me promise for wɔse obi promise for buying me Bank of Ghana, but up to now common one key mpo ɛmaa o. Greetings to ɛyɛ kɔɛlɛ." Wei ɛyɛ Mama G. Ɔso obi promise ne sɛ ɔbɛma no Bank of Ghana, ebi si nnɛ sɛ ne na Bank of Ghana ne bɛba ne deɛ a ɔno ɔte hɔ no onim. Ɛna tiɛ wɔse kɔɛlɛ also said he will buy me Komfo Anokye Teaching Hospital. Ɔno nso ntɔɔyɛ, ɔno nso ntɔɔyɛ o. Okay, ɛna wei nso wɔse, "I can handle her, A1, seriously." Ɛnti ebi a Tiwa Savage ne story no ebi a wei wɔn fa ne di ama. Ɔho me ne nyinaa saa nneɛma a Tiwa Savage kan O qualify ne nyinaa bi. Me qualify. Wate aseɛ? Me qualify, nti no meto Tiwa Savage nkra wɔn bɛsi dan no wɔ ɛkum Ghana ha. Mate. Mede wo kɔ ɛyɛ Gateway Garden City ade aseɛ, Gateway Garden City Pub and Restaurant a na ne nyinaa nsɛ wɔn sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena ɛna ɛyɛ Lumba one week no ɛɛba soɔ, na yɛn nyinaa deɛ ne kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Nkareɛ opposite ɛyɛ SHS wɔ na Sectec hɔ no. Ɛno na ɛyɛ Gateway Garden ɔne ɛyɛ Lumba one week no. Nyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛboa deɛ mu wɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na akuku dam paa ɛna ɛba aseɛ. MC Bismarck Flow, MC Bismarck Flow, ɛfɛn dɛ kafo kafɔhye no, okay, kafɔhye. Mi ankasa me ba ɛyɛ DJ Toski ɛno nso ɛtwitwa live, ɛna DJ ɛyɛ Medical ɛno nso ɛwɔ hɔ. Dress code no ɛyɛ tuntum black. Ɔde ase nti Nyankopɔn yɛ adom ɔgyina deɛ Lumba one week no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔ Gateway Garden City. Nti yɛn nyinaa yɛnhyɛ no nso saa na biribiara nso ɛnyɛ kama paa. DJ Toski, maame nkyeakyea wo paa. Maame nkamfo Afari Community Hospital mfama wɔ awiewie yɛ a mebakyɛw pii. Yareɛ bi a ɛtete biara no, wode ane sɛ wode kɔ akɔpie mu wɔ ɛyɛ Afari Community Hospital ne yɛtu aseɛ ɛnso de ama wo. Yɛwɔ antenatal clinic ɛwɔ hɔ a mebakyɛw pii, ɔbaa wonya fa afuro pɛ, baabi a ɛsɛ wokɔ antenatal no ɛyɛ Afari Community Hospital, yɛ antenatal clinic no. Mebakyɛw ba a yɛma mo nteteɛ, wate aseɛ, yɛde mo fa exercise ahodoɔ mu, aduane no deɛ ɛsɛ wodie ne neɛ ni kwa sɛ wodie ne nyinaa no, ɔbaa a yɛbɛkyerɛkyerɛw na ɛduru sɛ wowo a na ayɛ smooth ɛnso so ɛde ama wo. Si ɛsɛm biara nim na mpo sɛ CS bɛbɛ mu a na ebi ade bia meka mesi abɔdoma na ɔda ɔyɛ mu no, ebi ano ɔso the weight no bi wɔ ɛbɛ five point something, four point something saa deɛ ebi a ɛwɔ sɛ yɛ wo CS na yɛ wo CS no so a wowɔ ahotɔsoɔ ma pa sɛ yɛbɛyɛw wɔnte hwee nsusuasoɔ bɔne bi a ɛmfiri akyiri. Ɛnti mipatwɔ pii, ɔbaa so wonya fa afuro pɛ, ɛyɛ Afari Community Hospital, yɛ antenatal clinic no ɛna ɛyɛ sɛ woba adwara de kɔsi fiara antenatal yɛ adwuma. Mipatwɔ pii, yɛwɔ eye specialist clinic wɔ hɔ a sɛ wopɛ sɛ ohunu adeɛ yie paa, ɛhɔ ne wɔsɛ yɛdo ne kyerɛ no, biribia nso yɛ kama paa. Mipatwɔ pii, obi wɔ hɔ adeɛ bɛn no a wɔhunu, obi nso wɔ hɔ a wɔakyɛ no wɔhunu ne nyinaa nso bɛba pie mu wɔ ɛyɛ Afari Community Hospital, yɛ specialist clinic na yɛde hwɛ ani no. Yɛwɔ dental clinic ɛnso so wɔ hɔ a mepatwɔ wo sɛ no sɛ tokuro na abɛdam sɛ atuo sɛ ɔpɛ sɛ adeɛ fa ɛse ho biara no, wɔde yɛ ne sɛ ɔkɔ akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ yɛ dental clinic no na biribia nso ayɛ kama. Ɛni ne ɛsen no ɛdwoara ukuara ɛna memenda yɛhwɛ. Mepatwɔ pii, ɔbaa wonya awoɔ, wɔde yɛ ne sɛ ɔbɛba da yɛwɔ da biara yɛhwɛ awoɔ. Yɛwɔ gynecologist ɛwɔ hɔ a ɔbaa wopɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa sima a ɛbɛhwehwɛ biribiara na biribiara nso ayɛ kama paa na ɔso wayɛ ɔbaa sima paa. Corporate service ahodoɔ no nyinaa yɛyɛ, premium akɛsi, health insurance ne nyinaa nso so yɛgye. Mepatwɔ pii, yɛwɔ Afari yɛne Animkura Farms no ɛdi nhwɛ no mu abu akwankareɛ kwantempɔn so. Number no yɛ 0240176502 05 0240176502 na Afari Community Hospital agye wo so na biribia nso ayɛ kamakama paa. Big Joe, Big Joe se menka nkyerɛ wo sɛ wo phone no sɛ woanya problem a Wo deɛ ne sɛ wode kɔ akɔpem wɔ Big Joe asoɛyɛ na wakorakora phone no de ama no biribiara nso ayɛ kama paa. Ɛnti wo no sɛ screen apae a, woba a yɛbɛ fixe biribiara de ama wo na biribiara nso ayɛ kama. Mepaakyɛw pii sɛ lock na ɛda wo phone no soɔ, woba a yɛbɛ decode ɛyɛ lock no de ama wo na biribiara nso ayɛ kama paa. Mepaakyɛw asoɛyɛ no yɛ mmiɛnsa ɛwɔ ɛyɛ Asante mantam ha sɛ yie. Baako wɔ Abuakwa ɛɛ Total filling station hɔ na na ɛɛ Konsusu Zongo junction hɔ ɛhɔ na wɔwɔ ɛna Anwea Nkwanta nso yɛ wɔ hɔ. Mepakyɛw phone ho mpempran deɛ no nyinaa accessories no nyinaa nso yɛtɔn bi wɔ hɔ. Number no yɛ 0245 794556, 0245 794556 anaa 0209 545156, 05 eh, 0209 545156 na eh, Big Joe agye ɔsoro biribia nso ayɛ kama. Eh, ma menkɔ wanagya hɔ eh, international. Kwabena. Eh, mm. Na ɛnɛ wode me wura hefa? Ɔn sɛ ɛɛ me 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 bɛka sɛ na mɛkyia ɛɛ me a me fada Reverend Fada. Ah, yeah. Reverend Fada ɔna yɛ CTI baabi a mekɔɔ school no. Yeah. Catholic Technical Institute. Okay. Reverend Fada Isaac Manu. Okay. Ɛno a mene na ɛkɔɔ program no. Oh, okay. Nti no akɔtoo no Reverend hɔ. Kɔtoo no. Okay. Ɔno a na ɛyɛ a mekɔɔ bi. Nti mekyia no paa, mekyia no paa. Akwamina. So wate sɛ eh, nantwi aba Kumasi airport? Eh, na me tete ne mframfram baa sɛ menya nte mfiri wano no nti me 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 anhyɛ da anya ntum saa. Wɔn sɛ wo confirm ana ɛno ano. Saa. Ɛma nsensan a ɛwɔ hɔ no deɛ wia na ɔmo we. Kwamina ɛnyɛ easy koraa o. Nsensan a ɛwɔ wia na ɔmo we. Ɔmo we nsensan no nyinaa. Wonim. Na ɛyɛ hwan nantwi? Nina nua na Zuba Kumasi mɛyɔ ɛde ɛyɛ ɛɛ. Eh, press release bi ba abɔnten a wɔkyerɛ sɛ eh, seesei sɛ ina Kumase, Kumase inside hɔ no ankasa no, yɛhu sɛ onantwie anaasɛ odwan bi nenam mu a yɛbɛkye no, yɛmfa no ma wo biom. Ada yɛ akosi sɛe. Ɔsɛ Kwabena yi, ɔmo plane no, ɔn sɛ first paa na airport no sua. Nti ɔmo bɛn mu, ɔn sɛ na nantwie no wɔ airport no akyi. Yeah. Obi a onim aboabo ne sawaba ne Yeah. Bokurom, wotumi fa hɔ ara besi Yeah, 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 Bokurom. yeah. Ɔn sɛ na ɔmo wɔ n'akyi. Nti ɔmo bɛn, ɔmo bɛn mu, na ɛsɛ nka ɔmo yi nantwie no yɛ dɛ ɛpɛ baabi de wɔn kɔ ɔn nti wɔn bɛn mu kɔ baabi a na wɔn di no wɔn kantin hɔ no te sɛ ebi a ha yɛ kɔ didi kantin hɔ ma ɛyi hɔ yi nti wɔn na wɔn bɛn mu no na yɛ de nka wɔn pɛ baabi de nantwie no yɛ dɛ yes na ɛkɔ sɛbi sɛbi mu adeɛ deɛ ne ɛ like ɛ ɛmu ɛ kuro inside a yɛ airport ɔte ase nkyɛn deɛ nkɔyɛ nantwie wɔ hɔ sesɛ. Ɔho, na ɛsɛ wɔn yi wɔn kɔ. Nti wɔn baa mu na wɔn asase no bi yɛɛ dɛ, baabi a wɔn didi no, wɔn kantin hɔ no bi bɛyɛ dɛ, ɛbɛka airport no ho. Ɔte ase, nti wɔn anhyehyɛ nneɛma no yɛ dɛ, eye. Nti baa saa na ɛsɛ nka wɔn hyehyɛ na wɔn yi wɔn kɔ, wɔn anyi wɔn ankɔ, nti mmoa no hefa na wɔn nkɔ. Nti na ama wɔn saa ba hɔ no. Ɔte deɛ mekyerɛ no. Because asɛm sei soso, asɛm sei, saa ade no saa kɔ so, asɛm sukuu mu hɔ. Nkwadaa ntumi wɔ sukuu mu paa na nantwie ayɛ dɛ, awura sukuu mu hɔ, na nkwadaa nyinaa adwane. Wɔn a wɔn bɛn airport sukuu bi te sɛ ɛɛ KTI nyinaa wɔn sɛ ɛbɛnbɛn saa o ɛne super cars ne saa K-Poly hɔ K-Poly mu nyinaa wɔn sɛ nantwie paa ne nam ɛne nam hɔ saa te saa asɛm no yɛanka a ɛnyɛ fɛ nti wɔn mpɛ baabi na wɔn mfa wɔn yɛ dɛ ɛnkɔ sɛ donkoto koraa na wɔn bɛnya baabi ɛɛ donkoto nsaase wɔ bebrebe ɛde wɔn ayi akɔ a kuro bi te sɛ donkoto ne nkɛyɛ nwa nantwie ne yɛ dɛ ɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛma yɛ de ma yɛankasa akɔ hɔ saa Donkoto. Ɛsɛ mayanka nyinaa aba kuro mfimfini. Yɛ hu nam ne nam wei ne nam ha ne nam ha. Na wei imagine sɛ ɔbaa airport no sisi yɛ ɛna flight bi ba sɛ sɛ deɛ yɛsɛ yɛ international airport anaa me boa. Eti sɛ flight bi ba sisi yɛ ne sɛ alande ne sɛ ɛba a. Ne nantwie kɔhyia nantwie. Ne nantwie nso kɔhyia no sisi yɛ a sɛ yɛ asɛm o. Ne asɛm na ɛbɛba. Anaa. Ɔn. Wate aseɛ. Nti mm. saa deɛ deɛ kɛmɛ bɔ so yɛsrɛ wo a wadaworo ma. Na no kora ɔka asɛm wɔka wɔka ho asɛm kora mpo menim deɛ wakɔsie. Mhm. Okay. Nsensan no deɛ yɛ sɛ ɔmo awe. Ɔmo awe nsensan no nyinaa. Ɛna airport one about hɔ no koraa deɛ ɛneɛ ɔwɔ koraa deɛ ɔde ɔmo agye afa. Nti yɛsrɛ mm. yɛsrɛ Zuba yɛsrɛ wo honorable. Yeah. Aha. Kwabra. Okay. Ɛno ekɔgye dwumadie kakra. Okay. Na dwumadie no ekɔgye yɛ no fa. Mhm. Unemployment. Unemployment, yes. Yeah. Adwuma a mmabunu ɛɛ ɛfrɛ sɛ. Mmabunu no. Mmabunu no. Ɛɛ nyɛ bi nyɛ. Wɔn bɛ wie sukuu, wɔn bɛ yɛ wɔn service awie, na wɔn tete fie, na wɔn nyɛ adwuma nyɛ. Mm. Wo check a nipa a wɔn awie sukuu a wɔn nyɛ adwuma, wɔn ayɛ wɔn service awie a. Mm. Kwabena, yɛ ka kyerɛ wa. Unemployment rate no wɔ soro. Ɛwɔ soro papa wɔ pa wɔ ɔman yi mu. Nti na ama galamsey nsɛm ne saa nneɛma nneɛma nyinaa ɛkɔ so no because adwuma wɔ hɔ a, kadi pa no nkɔyɛ saa de no. Kwabena, nti ɛɛ UNICEF. Yɛka sɛ UNICEF a, ɔmo ne UN. Ɛna ɛyɛ ɛyɛ United Nation kuo bi a wɔn boa ɛɛ wɔn a wɔn ni bie ne nkoraa ne saa nneɛma nneɛma no. Wɔn na ne ɛɛ technical and vocational foɔ no aka abom. So wɔn ahu sɛ Ghana no nnwuma ni ha. Ti Ghana ni akora a owie sukuu a country bi a ɛnhyɛ da nyɛ yi Tonga koraa ɔsɛ mekɔyɛ dɛ mekɔyɛ adwuma. Papa New Guinea ɔsɛ mekɔyɛ adwuma. Ɛwɔ sɛ kuro no di kan wɔ sɛ. Tonga. Ɛno nso yɛ kuro. Ɛyɛ kuro. Wonte Tonga da? Mente da. Oh. Sɔfo panyin wo nte Tonga da. Tonga wɔ hɔ. Ɛ o Elon, ɛyɛ sɛ menim sɛ ɛyɛ sɛ menim sɛ wɔ hɔ o. Ae ae. Na sɛnea wo nua yi si kan paa. Ae ae. Ɛnti saa wa wate aseɛ mo meda ase sɛ wate m'ase. Sɛ Yugoslavia na amanfoɔ nam hɔ. Wate aseɛ Papa New Guinea na Papa New amanfoɔ Guinea. Mm. Ɔn Indonesia ne ayi nyinaa na amanfoɔ nam hɔ Haiti. Na no madamfo bi koraa so ɔkɔ Haiti na mesɛ masa. Ɔmo koraa ɔmo kyerɛ yɛn na yɛbɔ ɔmo bosia o na ɔkɔ hɔ. Nti Ɛyɛ na ɔmo ka bom sɛ ɛneɛ saa deɛ a ɔmo reba Africa, ɔmo reba Ghana na ɔmo ne Technical and Vocational foɔ no abɛhyia na ɔmo atumi ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmabunu no bɛhu nsaanodwuma. Sɛ nyɛ dɛ ebia sukuu nko ara seseesei, sukuu no na ɔmo de nsaanodwuma ayɛ dɛ aka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmabunu, TVET, ɛne yɛfrɛ no TVET, medaase Kwabena. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmabunu no nso wɔbɛwie no wɔbɛnya wɔn nsa ano adwuma. Nti ɛno a mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ bebree na ɛbaeɛ, magazinefoɔ mpanyinfoɔ baeɛ, fashion designer wɔn mpanyinfoɔ, wɔn directors, directors. Wɔn nyinaa baa bi. Wɔn nyinaa Ɛno baa nyɛ bi. program ketewa. Oh, ɛno a ɛɛ wokɔ Kenya University a, Mpanyinfoɔ wɔn nyinaa baa. lecturers Wɔn ebi ba nyinaa nyinaa baa bi. Okay. Nti wɔn saa program na ɛkɔyɛ ɛkɔyɛ hyɛ ɛna wɔn na ɛgya consult. Yes. Nso yɛto nsa frɛ me Frɛ me. Sɛ wonyɛ nipa ketewa o. sɛ memmrɛ bi. Yes. Nti na yɛ sɛ yɛkɔyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛbɛboa mmabunu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya nteteeɛ wɔ sukuu mu. Wɔn nso wokɔ sukuu na wokɔyɛ technical a, wɔn nso wonim adeɛ. Ba mpanimfoɔ no kyerɛ yɛ sɛ technicalfoɔ yɛka sɛ wɔn a wɔn aben a wɔn na yɛ technicalfoɔ. Na wɔn nso bɛyɛ technical, science, maths, biribiara wɔm bi o, social biribiara wɔm bi. Because woyɛ biribi te sɛ electricals a, electricals yɛwɔ installation wɔ hɔ, yɛwɔ ɛɛ. Principles wɔ hɔ, yɛwɔ ɛ kyɛ sɛ ɛnti ɛ ɛna electricals n'ankasa no science science ankasa wade aseɛ o calculation nyɛ ade ketewa o wɛ ɛ ɛnti o ɛyɛ ɛyɛ adwene a perception no kyerɛ sɛ sɛ ɔkɔ technical no a asɛ wo ti nyɛ dɛ ɛnni mmoa wo ntina bɛyɛ saa but seriously obi na ɔwɔ abɔn bɛkɔ technical school. Yes. You get me yeah. Because Me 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 mate a me ne wɔn sii so a wɔn kɔɔ KTI no. Yeah. Wɔn ɛne wɔn kɔ yɛ heavy duty. Yes. Ɛne. Wɔn mi auto mechanic ne saa you know yeah. Wobɛ wie no adwuma da hɔ. Ɛda hɔ. Ɛnyɛ yɛ ɛkɔ yɛ yɛ hwan hwan ni ti science yi. Ɛ yɛn de yɛ wia no depend on aban no. Ɛɛ. Na Kwamine. Ɔn sɛ na. Ma wɔn agya ano nzi na ɛyɛ. Kwabena. Nti na wɔn sɛ yɛde bɛhyɛ mmabunu nim sɛ wɔn mpɛ technical school no more. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwuma no yɛ dɛ, wɔbɛwie sukuu a, nyɛ afei na wɔbɛyɛ yi. Na wɔka saa ɛka Agric asɛm sɛ nkoro wɔn kɔ sukuu wɔn yɛ course a, wɔn course wɔn mpɛ koraa yɛ Agric. Mmabunu no, wɔn mpɛ Agric koraa wɔ sukuu. Yɛ sɛ wɔn na wɔn ti wokɔ ɛɛ Kenya University, wɔn na wɔn lectures dɔɔso paa, so wɔn na student no yɛ dɛ esua. Nti yɛ sɛ wɔn ne ɛɛ technical ne Agric. Ɛbɛka abom. Nti nka sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ sɛ technical school bi a yɛde agric ɛbɛka technical foɔ no ho. Ɛ wonim biribi? Deɛ nti a yɛn mpanimfoɔ na ɛyɛɛyɛ a na ama technical school no na ɛnyɛ akɔ no because nipa no wie a wɔn kɔ SS no na ɔkɔ university na ano yɛ ara na yɛnya technical university ne saa ayi no ɛkyɛ kɔ pɔle na wayɛ wada sɛ. Kwabena mentwa ano. Kofoɔ term no ɛna ɛmaa technical school no amanfoɔ ɛyɛɛ sɛ wɔn rekɔ. First paa no wokɔ technical school a wobɛ brɛ paa ansa na wanya wakɔ university. Ɛnti yes because na pre university nfa. Mekɔtoo me senior baako so owie 2000. 2000 owieɛ no ɔkɔ pɔlɛ no wɔse course bi a ɔkɔ yeyɛɛyɛ no ɔkɔ ansa na ɔbɛyɛ HND no. Ɛno kɔ akɔ nya awurade a. Ɔse brɛ ɔbrɛɛ no ansa na ɔbɛnya HND asa akɔ university. Sɛ ɛno no, Ɔsɛ ɔbrɛ paa, ɔsɛ ɔkɔyɛ technician. Wɔn sɛ sɛ ɔyɛ yɛ a fɛ pa na yɛ MVTI. Ɛnti wobɛtwerɛ certificate 2 na waba bɛtwerɛ 1 na waba ba bɛyɛ sɛ advance asesɛ so. Wowie koraa wokɔ pɔle a wokɔ akɔyɛ technician 1, technician 2, yes, technician 3. 3. Ansa na wakɔyɛ HND 2 years. 2 years. Na wakɔ university. Ɛnti na yɛ long Na yɛ long process. process. Ɛnti before na yɛbɛ yɛbɛma wo certificate na yɛ sɛ adeɛ a Yes. wasua no. Ɛnyɛ ade ketewa. Eti saa. Vocational foɔ no nso no, na wɔn nya university nko. Dabi dabi dabi, ebi tia no wowie ya no ano. Kɔɔ ya kyɛ sɛ wopɛ sɛ woyɛ. Bɛsɛ wɔn ayɛ nhyehyɛɛ sɛ wowie a bɛtumi akɔ poly. Okay. Ɛnɛ sɛ kura sɛ yɛwɔ technical university wɔ hɔ a. Aha sɛ na wɔn ayɛ ha nti na yɛ sɛ nhyehyɛɛ a UNICEF wɔn nso ɛne technical foɔ no. Yɛde wɔn ase. Yɛde wɔn ase paa Kwabena. Na yɛ sɛ adwuma kakra a mesom kɔ di. Okay, mɛda ase pii. Mepa kyɛw pii ɛɛ wei message aba me nua ba ɛyɛ maame yu ɛɛ nso so etie me wɔse ɛɛ DJ A1 ɛɛ I'm maame yu from Adwuma Mmiam ɛɛ Peace Corner keep ɛɛ the fire burning ɛɛ wonim maame yu mepa kyɛw wonim mmem yie paa wate sɛ yɛfrɛ maame bi Peace Corner. Peace corner. Peace corner. Okay, sɛ wɔn no mmem no wɔn tena mmem no saa yes. Ɔpɛ ɛɛ atwema mmem nipa a wagye din paa ɛyɛ peace corner. Okay. Ɔno na aduane wɔhyɛ aduane ase no ɛnyɛ ne ba. Okay. Nti yɛkɔ peace corner na amanfoɔ a adi peace corner nyɛ asɛm ketewa. Ɔbɛn sɛ ewia de mbɛkɔ. Mɛdɛ ɔbɛkɔ. Mate. Mesi mmemfoɔ a wɔn adi peace corner nye nya ade ketewa. Okay. Okay. Peace corner aduane ɛwurade woyɛ a mekodi mekodi peace corner mekodi peace corner. Nso Ti okura peace corner so deɛ. ka no koraa no. Ɔmo nka ne yie o. Wɔn nka ne yɛ ɔ. Ɔmo kɔdi dɛ. Wɔn nso kodi peace corner. Maame ne din anaasɛ Maame ne di peace corner. Okay. Asomdwe tokurom. Okay. Na Na wadi akyɛ. Ei. Na me ba me ma me tintim nyinaa sɛ maame yi ka ho bi. Ɛɛ yɛda n'ase. Ɛɛ saa tam no mɛ Aiki ɛɛ Nation ɛɛ ɛɛ ɔm Dege. Okay. Abieti Junior. Ne sɛ ne mo gu maame ne adwuma yi. Ɛɛ sɛ ne yɛ nipa bɛɛ seven ne dada baako mu. Nti saa na mo kɔ a na saa no deɛ woyɛ a mo mo tɔ mo tɔ a mo ntɔ nam anaa. Na hɔ no yɛkɔ a yɛakɔ yɛ maame fie o. Okay. Nti eduru hɔ a wɔno na ɛkyerɛ deɛ yɛbɛdi o. Okay. Wate aseɛ? Okay. Yɛn na yɛkyerɛ deɛ yɛsi yɛdi nyɛ maame na bɛkyerɛ sɛ sei yɛaduane yɛntɔ. Mate. Saa tam no na ne ba ɛɛ maame yu a ɛka n'asɛm yi owura mo ɛne hwan ah eti peace corner deɛ ɛkyerɛ deɛ wɔhyɛ yɛ funu mu na wonim sɛ agyapatas. Okay. Wonim sɛ the whole eastern part of West Africa wɔn na yɛ main distributor de ma Twyford. Oh, minim, ɛdeɛ minim. Twyford Tars. Minim, minim. Wɔn nso ɔno ne main distributor de ma wɔn mu. Saa. Na wonim sɛ ɛɛ sɛnsi amuna kasa yi wɔn yɛ promotion a wɔn ate wɔn nneɛma nso 30%. Ɛyi saa. Nti wonya duru ɛyɛ Agyapa Tars ɛne Agyapa Deko a product bi a ɛwɔ biara 30% discount da so. Oh. To do duru hɔ a ɔso pɛ ɛɛ old price no. Okay. Na ɔnsa ama wɔn new price no. Okay. Wate aseɛ. Mate. Nti sɛ ɔpɛ 40 by 40 rustic tiles a ɛɛ discount ɛda so. 40 by 40 polish, 60 by 60 polish, 60 by 60 wall rustic wall tiles, 25 by 40, 30 by 30 by floor, 30 by 30 rustic, 30 by 60 ɛyɛ polish. Shower set no wogyina ase adwareɛ a wotumi sɛ ampa nsuo no flow kama paa nti ɛma adwareɛ yɛ nika. Ɔpɛ mirror ahwehwɛ a wode bɛdi wo dwuma a ɛhɔ nyinaa nso wobɛnya bi wɔ hɔ. WC ɛyɛ francia papapaa na ɔn sɛ basin with cabinet, handles, keys ɛne ɛyɛ chemicals ɛde to tiles no, strips no ɛne WC sɛ mede ka kan no ɛyɛ Agyapa Tiles ɛne Agyapa Deko nko a ɛfo. Ɔno ne main distributor de ma Twyford. Ɛnti sɛ wabie wo shop na wopɛ sɛ wotu ɛfiri ase gugu mu a ɛnyɛ problem koraa. Yɛhwia so de ama mo mommɛtu ngogum shop mu na monya mfaso bebrebe sane sɛ ɛhɔ ne deɛ yɛne main distributor ɛde ma Twyford. Wobɛfrɛ manager Joe na wagye wo so no biribia so ayɛ kama. 0552 953440, 0552 953440 na Agyapa Tiles ne Agyapa Deko agye wo so. Yɛwɔ ɛyɛ Afari Abua Kwankare Kwantempɔ so, yɛne Afari Community Hospital na ɛbɔ ho. Agyapa Tiles no ɛna Agyapa Deko ɛnso so ɛwɔ Afari NPP office wɔ naa wosane akɔ Las Vegas no yɛne military hospital no anaa military hospital anaa nyɛ saa military hospital ɛna ɛdi anim hwɛ. Ɛnti number na 0552 953440, 0552 953440 na manager Joe agye ɔso na biribia nso ayɛ kama paa. International. Ɔbra. Na ɛnɛ de ɔde to dwa ne deɛ. Ehu o. Ɛnti yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ehu. Nkɔmmɔ no nyinaa ne sɛ mebadwo pii woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima woyɛ ɔbaa o first guy a odi kan ɛbɛse wo pɛ ɔde kɔsi obi so anaa anaasɛ ɔde ɔtwerɛ tɛnɛ de berɛ woɔ ɔsɔfo panyin asere anaasɛ ɔno a move forward enya bold ɛbɛse wo pɛ because saa tam no ne pɛ seɛ no nyɛ ade ketewa. Mekae wakeeping paa yɛkɔ wakeeping na sɛ wonya ɔbaa no koraa kɔfam no baako a adeɛ kyɛw ntumi hwere anim. Mekaa m'asɛm paa, wɔn agya wonim, me ne yɛfrɛ me farm boy, me me kurom, nti yɛkɔ keeping saa no a, wɔn sɛ mmaa no group no sɛ wɔn wɔ saa a, sɛ ɔkɔ fam na no wɔdwane, but me sini ama menyɛ duru hɔ koraa sɛ me sɛ me ne wɔ saa a, na ɛma ne nyina gu me so. Wate aseɛ? Ɛkyɛ me metwi ara na sɛ metwi ara na sɛ wɔyɛ hyehyehye a, na masɔ obi nsa, ma yɛ dɛ, mede n'aba abɛtaa m'anim na mayɛ dɛ, ma hand over yɛ dɛ, ɛde ama no. Na me akɔfa aforo nti sɛ ɔba no hu sɛ ɛnyɛ me na metaa hɔ na sɛ nipa foforɔ a oh ɔkɔ koraa ah na sɛ senior man deɛ ɔkɔ Egypt na wamfrɛ me ama saa oh ntwi no wonyɛ bi ntwi. Wo so si na woyɛ fanboy deɛ na woyɛ between ana na ɛkɔ yie o. Oh na me na ɛkɔ yie ma me. Saa na me wɔ kurom hɔ bi a ka wo na nka mɛfa wo ama wayɛ between ama me. Because ɔn sɛ na wo no ɛmaa no ɛpɛ w'asɛm. Yes. Nti bi nipa sei no sɛ onya na ɔno yɛ between na ma wa. Ɛnfom da. Ɛnfom da. Na manager no bibi. Makɔ twi wake pin awie girl bi ne yɛfrɛ no Rukaya. Okay. Wo kae no? Ah na me deɛ na me nkae. Oh nti wo nkae. Na adeɛ a ɛsi pɛn deɛ bɛn na wo nkae. Aye aye. Ɛna me ba na me hu sɛ ɔno nso yɛ adeɛ kye yɛ na maa me de ah odi nyi kwaku ɔde fa kra nsi yi. Oh oh. Ɔde kra mpa saa o. Oh me Ɛhɔ na yɛde ɛmo asantemo ɛsoa me sɛ menkɔ na menkɔtɔn asantemo wura hɔ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ sie wie yɛsɛ menkɔtɔn asantemo ti menam kwan so mekɔ mehu sɛ gɛɛ no nso ɛso nsuo ba na wo ne so ana asantemo asantemo no so me asantemo wa o na mepae ɔbra asɛm a wɔka me so ɛɛ me ne mo ɔfa baako ɛna yɛkɔ tintos ɛwɔ sabronu sabronu ne yɛ buronya brɛ na wobɛyɛ sɛ mebɛ o sɛ na ɔkɔpɛ lady nti nso ntosi no so no sɛ na gɛn nso ɔba ohu na na ɔsan de ntosi na daka ne sa da n'ani ɔkɔ afuom na me deɛ no na ɛyɛ ɛti mu sɛ woreka ɛba naa ɛna mede asantemu no mesua yɛ na mmirika sɛ sata wonti ɛyɛ sɛ wontumi wontumi hwɛ no mu na na ɔfɛre mebaeɛ a asantemu 6 anim ɛmo no a yɛakyekyere ama me no o mehu 6 wosua dwane masua dwane mebaeɛ na 6 enim enim nti maa mo bisa no medeɛ firifiri sɛ ɛna mɛkɔ akɔgye sika no ba deɛ deɛ a ɛne sɛ maame de afiri mogya mi menim kafra na wokaa sabronom asɛm yi sukuu mu ne yɛbusa yɛ sɛ STC ne full name yɛ sɛ a yɛda baako sɛ sabronom tomatoes company. Sabronomfoɔ nyinaa akyia mo. Ah, sabronom tomatoes company na woyɛ sɛ tikyɛ ni wɔamono deɛ wɔsɛ adwene kora onyae kora ɔde kaa sabronom tomatoes company no kora mpo Okay, okay. Bɔɔl no ɔda so wɔ hɔ ana? ɛyɛ Ɔda sabronom so wɔ hɔ. ɔda so wɔ hɔ Da kɔ mɛba yɛ fa no akɔ akɔhwɛ. Mate. Why? S yɛ sabronom Na T no. T yɛ tomatoes. Okay. C C yɛ company. Ti sabronom tomatoes company. But Kwabena, Yeah. woka goalkeeping ɛna woka sɛ wogya ɔbaa no hɔ a na boys no Yes. akɔgyina akyi. Akɔgyina akyi na ɛba saa na. Baabi a wɔtwe ma adwene akɔsi so no yɛ time a girl no ɔbɛdane n'ani a ɔbɛhu sɛ ɛnyɛ Kwabena Champɔn no. Bɛde yɛ ɔsi ayɛ na ɔsi pu ne to no adwane no. Aha, ɔyɛ no ɔpuru se ɔ asɛ ɔwɔ sunkum de ɔ ɔpuru se wɔn na ɔna ase no. Na sɛ ohun sɛ ɛnyɛ ɔno a. Atasa. Atasa. Asɛ watu nsuo agu no. Ɔkɔ koraa. Ɛyɛ gyina mu ma yɛ goalkeeping yɛ dɛ. Ɛti sɛ boys ne goalkeeping a ewa bɛsɛ mi nkɔ. Ɛkɔ na fɛn fan boy. Na mi nya ewa ewa na mi wie yi ya na mi nya ewa teacher bi wɔ na mu frɛ mi ewa ewa ya. Fan boy, fan boy. Ewa. Na Kwabena na wɔn agya ɛka UNICEF UNICEF. Wɔn sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn taa yɛ. Na wɔn yɛ. Ɛyɛ ɔn UNICEF ni gyina hɔ ma United Nations Children's Fund. Wate aseɛ. Na de biara no wɔn dwuma afe biara no wɔn dwumadie no no wɔn hwɛ sɛ ɛɛm ɛɛm ohia buburo no yɛn tu aseɛ koraa na yɛbɛte so. Okay. Ɔho Kwabena wokɔ UN hɔ no a ohia buburo no yɛn tu aseɛ mpo a yɛbɛte so na yɛhu sɛ ɛnɛ yi enyuma no anaa akwadaa no wɔnya bibi papa bi a ɔreyɛ mpatsɛ wate aseɛ nti saa na UNICEF foɔ no wɔn dwumadi a wɔn yɛ dɛ wɔn die no no na me deɛ yɛbɛkɔ discussions no so but wɔn agya o deɛ mesrɛ no a wagye sɔle no a mesrɛ no a meat pie no ɔmfa me deɛ mmerɛ me ɔho mpatsɛ wate aseɛ meat pie no ne drink no. Ɛnyɛ so wakɔfa report aba. Ɛnyɛ report na nkɔfa yi o. Ɔne ɔmu ma no invite, ɔyɛ special guest. Mi yɛ engineer. Nti next time no ɔkɔ a ɔnfa nsɛntwerɛfoɔ no nkɔ bi. Mo to ɔba na ɔkɔ na yɛ sɛ ɔde. Ɔde yɛ kɔ. Yes. Ɛsɛ sɛ wankɔ as a media media personnel. Ɔkɔ sɛ. Ɔkɔ sɛ as an invited guest. Guest, yes. Mpatsɔ wate ase. Nti no ɔde report ne ba mesrɛ no ayɛ ana. Okay. Because wa o mɛmi yɛ bɛ sɔli yi o de bɛ gu mi so sɛ ayi mi ma kɔjɛ sɔli no na ma fa ma. Sɔli no so ehu hia. Ehu hia. Sɛ sɛ mɛ ɛkyɛn nyambɔ ɛkyɛn lumba ɛyi wɛ. Aa lumba naa ɔtwe da no yɛ yɛ no wɔ gateway. Okay. Kwabena ɛnyɛ ɛnyɛ agorɔ o. Kwabena. Ɛnti ɛɛ. Gateway hɔ. Yes. Ɔkyena. Na ahun sɛ. Ayi. Ɛɛ yɛ di nkɔmɔ na wie a mɛ mɛba wɔ hɔ. Okay. Na nkɔmɔ a yɛ di no na. Before then no, mommra Katakye FM TV seesei na moba na ma subscribe ama yɛn. Maame Ju, fa wo phone no na bra Katakye FM TV ɛwɔ YouTube no so. Katakye FM TV live ɛwɔ YouTube no so. Mommra na mo subscribe ma yɛn na mommia adoma no so, mommɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a bere ne abere bi atena ase a ɔso so bɛtumi ate yɛn nka na biribiara nso ayɛ kama. Sɛ mede ka kan no, wobɛtumi de voice notes. Nkɔmɔ a yɛdie yi, mepakyɛw pii, woyɛ ɔbaa a, wo first guy a ɔbɛdi kan ɛbɛse wo pɛ, sɛn na ɔsi kaa no, ɛɛ ɔyɛ bold ɛna ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔkɔfa obi so, anaasɛ ɔtwerɛ lɛtɛ ɛna de brɛ woɔ, 0247449657, wobɛtumi ayɛ voice note, WhatsApp voice note, 0247449657, 0247449657. Na wode ayɛ voice note de aba anaasɛ ɛyɛ normal SMS no nso a text message a ɛyɛ 0594212823 ɛnɛ deɛ ɛnyɛ WhatsApp wei no nyɛ WhatsApp 0594212823 na wode aba. Ɛɛ X6 X6 ɛte sɛ ɛnɛ hemfo ne hemfo no agye berɛ a wɔn ti yɛ ma yɛnte wɔn nka. Ɛyɛ assembly ɛyɛ ajingo. Ajingo deɛ sɛ ɔsɛ wa ɔba. Ɔne DJ Rock assembly mo abie mu ɔsɛ paase. Okay. Ma obi biara etie bi. Jingo. Ɛna ɛyɛ saa so na ɛyɛ Black Kwaku. Okay. Black Kwaku so ɔmo so abie mu ama Papa so a mo ne Mangaza mo nyinaa so. Etie bi wɔ asomdwe sport. Okay. Mɛrɛ ase ɛɛ next time yɛ firi sɛ paase ne kɔ nkurunkuru ahodoɔ aka no so why? Me try, me try paa. Ɛno a mekɔɛ na mekɔhyia no ɔso yɛ radio ɛno ɛnɛ na ɔfrɛ me sɛ sɛ frequency ne yɛ sɛ ɔma ɛdin ɔso ɔtie ɛfrɛ no Daniel Agri ɔyɛ Ghana National Association of Garages ɔmo da letter ɔmo ɛna ɔdwumadie no so nti ɛnɛ na anɔpɛ na ɔfrɛ me sɛ ɔmfa nto nti ɔso ɔtie ɔma me message sɛsi ɛ nti ɛkyia no mɛde ase wɔdagya Kwabra tisi mame o first time a wohyia ɔba a wose ne pɛ Kwabra na ɛyɛ berɛ bɛyi ekuru bɛɛ so na ase na esi esi kɔfa ma wɔ Kwabra na ayamhyehyeɛ wɔ hɔ anaasɛ wode wonya avem wode soman anaa wotwerɛ tɛ Kwabra nti o ɛbɛkyerɛ tiefoɔ nyinaa ɛgye so nature one ɔmu nyinaa ɛtie Freeman Electric Cars ɔtie ɛna Guda one ɔmu nyinaa ma message Addis Ababa ɔso tie na Seto ɛne Ambega one ɛna ne Madam Christian Ata ɔmu nyinaa ɛtie Kwabra meme deɛ na ɛsi saborɔ no mu STC saborɔ no tomatoes company saa hɔ na ɛsi yɛ na na lady ne ho ɔfɛ te kurom na obiara yɛ dɛ ntimi nkɔ approach saa saa tan so na na ɔfa so yɛ dɛ abɛda aba town ɔfra mo na ne aba na ɛsɛ mede me ɔfa ho na yɛ dɛ ɛkɔdidi te mekɔɔyɛ no na meka kyerɛ madamfo baako ɛna lady ɔsi ee lady wei lady wei deɛ ɔno deɛ ɛmfa o obu abam obu ma bam ɛna nso se bɛfa na mo se bɛfa nso sɛ wate sɛ mewɔfa aba na sɛ wo de wɔfa ne kɔɔyɛ oh na mo se ah wɔfa ne nipa asomasi asomasi no ɔba so na mo ɔfa so ɔde buroni baabae ɛne ne ba ketewa na ɛsɛ kurom hɔ deɛ eyi na fɛ pa ko ho buroni oh buroni buroni nya ba kurom a wobɛdi akyi saa ɛne na sɛ bi mo mfidi bɔɔl no mu sɛ Ɛ yɛn kura nim sɛ Akwasi broni twa kaprɛ. Ɔtoro boto bɔ wɔyi taku wɔyi so mpoa. Ɛnɛ nso deɛ broni bi a ɔhyia no. Pɛtuma bɛtɔ broni. Broni ama adwo. Ne sɛ. Nti omi kan sa sɛ ei wowɔ fa na ɛde broni aba na mm. Ah mi o. Ɛno ano no. Dabi boy no sɛ na ɔbɛyɛ ne ho ɔno na yɛ ayi gangari a okuro. Gang leader, yes. Na ɔsɛ ah saa. Nti anwummerɛ no ɛna mka sɛ ɔyɛ a ɔmmra fie. Yes. Nti ɔbaa fie na that time na ɔfa ma ɔso ayɛ dɛ asɛte table. Na mka sɛ ɔfa Broni so te ho. Ɔte ho na mka sɛ me wɔfa sɛ wei deɛ madamfo. Ɛna ɔma ne aduane ɔmo sɛ wɔ no kama ne ade ade. Na ɔsɛ between na wei deɛ mbɛkɔ akɔyɛ ama. Yes. To wo deɛ deɛ between na. Between na. Ah. Baako a wɔnfa sɛ between na. Maame maame ɛɛ kumi gyitaa nwom no between na no na mɛnfa mɛnfa nyɛ yi kakra. Anfa no so a ɛyɛ dɛ. Ɛnfa. Ɛnfa. Na wɔn sɛ kuro ɛ bo a yɛ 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 kuro bi kuro biara wɔ nipa a ɛba no between na paa wɔyɛ good. Ayi ayi saa nkurɔfoɔ no Kwabena. Tubi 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 mekyia wo. Wọ́n mi ba hɔ. Tubi mekyia wo. Ɛfɛ de tubi hɔ. Dabi osedi. Okay. Ɔno na between na hene. Tubi mekyia wo. Wɔn na between na hene. Ɔno deɛ tubi deɛ no meba Kwabena. Tubi deɛ no ɔbɛyɛ between na n'ama wo ba ɔbɛsa akɔka. Match na sɛte no no asa akɔka mi abɛkyɛw. Match na sɛte na. Match na sɛte no no asa akɔka mi asa akɔtetoɔ. Akɔtetoɔ. Yadeɛ bɛkyɛ no sukuu mu deɛ. Ne da hɔ. Ne da hɔ. Tu wo ya wo hu sɛ ɔno. Ti akyire na ɔmu sɛ ɔno na ɛyɛ saa de no. Tubi mekyia baabi a obi a. Okay. Nti Kwabena. Ti yɛ na bɔ ne hu sɛ ah ɛne sɛ mo fi ɔkora hɔ yɛ dɛ hɔ dɛ. Mɛba gyina so. Facebook, Snapchat, and Twitter. When they said yeah, from Ojadrono, when they chat, I don't ask unnecessary question. Hello, hello, darling. Baabi ayɛ dinn, obi antie Katakyie 90.9 FM, anigye fie. Yɛn ano ɔdɛ deɛ yɛn ano bɔ nwom o. Yɛ bibi wɔ ne ho. Ɔbɛ deɛ yɛn ano ɔdɛ yɛn ano bɔ nwom o. Sari ne bɛ bi ama o. Yɛ bibi wɔ ne ho. Nano bɔ nwom o. Mami nye bi dwina. Mami nye bi dwina. Mami nye bi dwina. Ah. Ah. Mami nye bi dwina. Ɔdɔmo John Cena. Okay. Eh, wana gya deɛ no ɛyɛ bi dwina. Wano a wantumi anya bodu ankɔ. Ɔde soma obi. Ne nyinaa nsɛ na eh, na ɔfa de broni aba ne fie. Na bɛ nta broni kɔhu ne fa. Ɛrɛ mpo wode broni kura, wone broni kura nam kura nya ade ketewa. Na those time, ɛnya ade ketewa. Eh, wei was it my name is Kofi Ntim. Inzare Mpazedia was it hey one. Ɛnya asɛm ketewa o, me paa. Dana mekɔ see Rukaya, eh, wɔn nso Rukaya bi mu. Eh, Rukaya pɛ no. Mampie 5 days. Anopi obi fo na yɛ bitwi na no me wa. Anopi obi fo no. Ɔbɛn na yɛ yi no bitwi na no. Sɛ anopi obi fo ɛsoma bitwi na fo no. Yeah. Ɔse wɔ no bɛɛ 5 days wɔ mpie da. Wei nso so wɔse hi, Mr. A1. My name is Kofi Sekyere. Inside Tabre. Wɔse me between a paa was my job. Meba just ma mente wo nka 0594212823 0595 0594 212823. Sɛ yɛ voice note na wopɛ sɛ ɔyɛ so so a, na wode afa 0247 44 96 57 0247 44 96 57. Ɛno yɛ voice note. Wɔyɛ de ba a na yɛabɔ na biribiara nso ayɛ kama paa. Ɛnti me sɛ kɔ wɔn agya wɔ biem. Eti boy no deɛ between n'ani no ɛna eti afei deɛ na n'ani abɛka efi ɔda bia na ɔba hɔ na ɔsi wei deɛ la wei deɛ ɛden ni bɛkɔ la wei deɛ ɛden but between na wei deɛ mɛkɔ akɔyɛ na mi sɛ okay eti wei yɛ na ɔsi mi nyina ha mi nyina junction wei so na ɔkɔ fie hɔ ekwabra metwɛn no metwɛn no metwɛn no. Sɛ ɔkɔ yɛ na girl no ɛbra ɔ last killer. Awurade. Ɛna ɔso ɔpɛ deɛ sɛ ɔno so abɔ n'ato hɔ. Sɛ ɔyɛ ne de o sɛ ɔyɛ ne dɛ o. Ɛhɔ na ibɛ sɛ ɔbɛte kwɛ. Ɔbɔ n'ato hɔ nti ɔba madamfo ne ba na n'afono baako ayɛ dɛ. Akyea. Akyea. Kai. Ah retiri atoto bi a results na ɛba nso ya na ehu pa. Na ehu na boy n'afono ayɛ dɛ. Akyea. Akyea. Ɛna mo sɛ bɛrima adɛ. Ɔso ɔkɔ yɛ sɛ ɛna ne bra wɔ hɔ. Na ne bra nka ɔne no wɔ beef kakra. Nti ɔkɔɛ ɔkɔɔ fie ɔnim sɛ ebia ɔne ne kɔko. Ɔno nso ɔto ɔne obi wɔ beef na ɔkɔ ne fie deɛ ɔnim sɛ wato ano. Nti ɔso ɔpieɛ na na ne bra nso na abɛyɛ dɛ abɛyɛ dɛ wa na ɔhwii n'ani so. Sew. Nti me me first between na ne deɛ deɛ ɔyɛ between na maame deɛ ɔde afro. Ɔde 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 asotorɔ. Dabi guy no a between na maame no. N'afro kyeae. Ɔkɔ ɔkɔ frɛ girl no aba no. N'afro kyeae. N'afro kyeae boy n'afro kyeae. Okay. Ne sɛ me me deɛ deɛ mefaa lɔya between na between na ah mɛnkɔ wiase nyinaa ɔyɛ maame Okay. Okay. ɔyɛ maame Ɛna ɛɛ mekyia wo into baabi a wɔ biara yɛn into yɛnhwɛ adeɛ bi nso so ɛwɔ aha sɛ yie yɛntie yɛntie ɛɛ yɛbɔ mmɔden sɛ ɛɛ okay okay wɔn agya kasa. Nkwabena Mhm. boy ne baeɛ na n'afono akyea but ne Ɛnti- nyinaa akyi no Yeah. ɔyɛ ɔyɛ bi ɛyi ne maame laa ne maame Okay. ɛma ɛf ɛfae Ɛsɔ s- okay. ɛfae Ɛyɛ successful. kuu kuu no ɔyɛ yɛ ne fae Ah, amomo ɛyɛ okay. ɔ ɛn ɛma lady no etu n'abɛn yɛ de Egui. egui Okay. ti baabi a madamfo wɔ bi a mekyia Ɛnti no no na na ɛyɛ yi abɛn no no asan meka yɛ 2008. 2008. Padwan. Nti o first year a wodi kan yɛ na yɛ 2008. Bɛyi bɛyi between na. Ɛɛ o first girl di ka kɔ se de pɛ a wonya no na 2008. Oh 2008. Ɛɛ. 2008. Okay okay okay. 2008. Ɛna ɛsɛ ne de nkyɛn biara. Oh nkyɛn nkyɛn ɔn sɛ mɛ na cross de nti no. Na maa asɛm deɛ. Ɛnti wogya cross no so awie yɛ no. Ɛna ɛyɛ ayi na ɛyɛ ayi na ayɛ ayi saa aba aba bɛyɛ ayi abɛduru sɛm na ayɛ ayi. Masa maa si tie o. Mate. Ɛ tie yɛntie yɛntie obi a ɔso bi pɛ. Sɛgya ne abɔmmɔfoɔ hene yi deɛ. Ah, oh, mehwɛ na biribi ayɛ yi. Ɔtaa tɔ Nti paa. kɛseɛ na ayi sɛ ɔso bɛkɔ soro. Ɛɛ, ei. Wopɔn a na waba fie. Ai. Ei, na mɛkɔ asɔre mɛkɔ asɔre yɛ. Ɛɛ o sɛ nkɔmɔ dɛ ɛgya werɛ kyekyerɛ yɛfa no nnipa. Na sɛ wa ne ne kyerɛ sɛ wonni asɛm bi aka no no. Omi wasɛm ka. Ka sɛ. Na mo ama kwan. Ah, ai ama kwan. Saa. Ɛɛ. Wonni asɛm bi aka me dɛ mekɔ o mekɔ. Nti wonni asɛm bi aka. Asɛm a a mebɛka wo deɛ bra wo wɔ. Kɔdɛ yɛ tua fa. Oh, jam. Aha. Why you say propose to her? That's not what you did. Kafɛ na mi bɛ propose na ɔlɔ bɛ tua fa so kɔlɔ. Ah, diya kasa nyala diya diya o. Oh no, this person. Okay. What you mean something No, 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 no. Ah, okay. I'll see you later. Bye bye. Yeah. That's why I said tomorrow propose. Bye. Tomorrow they may propose, but do yes. Bye. Hey, ayɛ asɛm o atasa atasa. Ɛnti wɔn agya. Ah, na sɛ mebe deɛ no. O deɛ no. Ayi ayi. Okay, ɔsɔfo bɛyi ni. Kwabena. Ɛhɛn, yɛn tie wɛ. O kae. Mhm. Ɔsɛ mpakyɛ ogyina so na medwo nso aba. Medwo nso aba. Yeah. Yɛ maame ɛɛ nyame nfa ne kra nsie yie. Akua dɔnkɔ no no. Kwabena. Mhm. Akyɛ o. Ma ma try ara sɛ nka mɛkae ba mekae endurance paa deɛ a na yɛ school. Na yɛ school hɔ. Yie a na bɛyɛ bɛyɛ sɛ. Ɛyɛ akasa gu microphone. I think sɛ 97 97 okay. 98. Ɛna wohyɛ sɛ wo propose? As of that time no, na me wɔ JHS 1. JHS 1, okay. Wate aseɛ? Yeah. So ɔn sɛ Nti wohyɛ sɛ woyɛ nkurabɔnesɛm during Oh. JHS time? Wotie sɛ ɔn sɛ ne yɛtwerɛ krataa Ah, ne yes. yɛato abɔ Mo. so ɔho aha. Nti mewɔ hɔ ara na kyerɛ sɛ madamfo baako ɔbɛwesa nsɛm gu ma so kwenu. Ah, na Woka ne din nyina? Ah, wokae wohu bɛrima a yɛfrɛ no Fresh Boy a, ɔyɛ Fresh Boy ampa. Nti mewɔ hɔ ara na ɔse o Endurance sɛ ɔmfa krataa yi ɛma me. Kyerɛ sɛ mebie mu na ɛyɛ sɛ my supernatural blue bird. Kenkan kenkan ya na ɛyɛ sɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔsi a, ɔn sɛ those time no nso no, ne yɛwɔ ɛnwom book wɔ hɔ. Ɔn wokɔtɔ a na wasua. Ah, so mu ara na agya mete na me so mepɛ back seat paa wɔ class. Class. Akyiri na girl no, ɔno de n'akonnwa abɛsi baabi a me mete no. Ɔte no. Ɛno no, obi na propose ma wa anaasɛ wa tomorrow propose? Sɛ ɔn sɛ seesei no ɔne me share one desk. Nti class test, exercise, exams koraa na ayɛ a na ɔmpɛ sɛ ɔbɛte ne ho. Yɛdidididi mu a saa time no, ɔn sɛ na yɛwɔ asɛm bi sɛ wano mmɔ nnwom. Wano mmɔ nnwom. Aha, nti no na me so mefɛre adeɛ kakra. Ɛnyɛ nnɛ yi. Nti ɛyɛ hɔ na kyerɛ sɛ kikiri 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 kikiri. Na ɛsɛ yɛduru form 3. Yɛduru form 3 nso na teacher baako ne me yɛ den ɛɛpere. Ɛna me sɛ o daabi. Teacher nka, teacher mfa. I said na the girl was in love. Wate ase? Nti wo no ɛyɛ letter twerɛ. Ɛyɛ letter. So nti Wabena. Mate. Saa na me deɛ no kɔyɛɛ. Ɛkɔyɛɛyɛ. Ah. Meda ase. Okay. Me pa pii wo so sɛ na wode ne yɛyɛ ɛsɛ mebɛbia ma woma no atom Nana Kwasi Tufoɔ awura yi inside yɛbɛsɔre so ma fie ne fie drive time no so aba woakwan mu. Na me me deɛ deɛ me ankasa me yɔnko paa ɛna twerɛ nsɛm no nyinaa maa me, ɛna mekɔsua no na wɔtwe 2 ɛne ɛnafoɔ maako maako 4. Mɛsɛ na wɔtwe sɛ 2 ɛnafoɔ maako maako sɛ ne yɛfɛ ndongo dɛ ɔsɛ ɔkɔ ano afrɛ ma mpakyɛw mpɛ sɛ mene wodi nkɔmmɔ ma bo mfu o. Wonim sɛ woyɛ ɔba a wo ho ɔfɛ yie paa, ɛnka woyɛ nku anka woyɛ ngye cream, woyɛ radio station anka woyɛ ngye FM. Ɛna wɔtwerɛ nsɛm no nyinaa na mede ka make first attempt no, amfa na ayamhyehyeɛ nti manka hwee. Mesa make biem ai ansa amfa, ɛna mesa kɔɔ deɛ ɛtɔ so 3, ɛna wɔse aa ɔkɔdwene ho aba. Na mekɔdwene ho aba ɛhyɛ asɛ nyɛ no o. Woka kyerɛ ɔbaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔka sɛ ɔkɔdwene ho aba a, ɛnyɛ ade ketewa. Ɛfiri hɔ na ɛyɛ sɛ me nsa ntumi nhyia no biom, na ɛyɛ sɛ ɛyɛ lɛtɛ twerɛ. Ɛna metwerɛ lɛtɛ sɛ mede ma no sɛ da no nokorɛ nie yɛpɔɛ no manhu gɛɛ no. Na adeɛ kyeeɛ ɛna metwerɛ lɛtɛ ɛde akɔma yɛ tikyani sɛ mentumi mma sukuu. Wo sɛ pɛpa wontumi mma sukuu, ɛsɛ ɔtwerɛ lɛtɛ. Sɛ mede lɛtɛ no ɛsoma guy bi a yɛfrɛ no sɛ Ibrahim, yɛfrɛ no Ibrahim Salifo, wɔyɛ me yɔnko, sɛ ɔmfa lɛtɛ no nkɔma tikyani no. Saa lɛtɛ no a me metwerɛ sɛ mede akɔma girl no, ɛna mede ama ne sɛ ɔmfa nkɔma tikyani no. Tikyani kɔɔ, ɔtwerɛ, ɔkenka lɛtɛ no wie ya na ɔbɛgyina class hɔ. Monhwɛ lɛtɛ a fanboy atwerɛ me sɛ ɔsoma mo ana ayɛ lɛtɛ twerɛ yi asɛm mi kɛyi na lɛtɛ a masiri ano deɛ bɛdɛ wayɛ yi. Wate aseɛ? Ɛne sɛ lɛtɛ yi kɔ pɛ agya na ehuro ehuro mɛsɛ yɛhuru me saa. Wei wɔse DJ one, I'm Kwele from Jankoba, I'm watching you live. Kwere ɛnso ɛdeɛ no ɛna wɔse good afternoon A1, you are welcome back, my condolences. Okay, medase paa. Wei ɛyɛ ɔbɔe sɛ tow wɔn agya producer no na wei nso so the same thing na ɛna wɔse ɔsɔfo panyin, ɔsɔfo panyin Aaron, big star Kevin boy and my super boss wɔn agya, keep keep good work. Okay, ɛɛ nso so deɛ ɛno no. Ɛnti ɛ seesei deɛ mɛbie ahoma no atom na wo nso woafrɛ aba ɛ Big Star ɛ bɛtena ase de fie ne fie drive time no atoa wo so 0594212823 0594212823 ɛno ne me first time a yɛsɔ me nsa na ebi asɔ me nan na yɛde wato table so na yɛlay wo yes letter no ho ayi no no me papa so na maa saa order no sɛ yɛnyɛ me saa Eh, ma me nkɔ ama no so. Hello. Hello. Me pa kyɛ wada ma ɔde baabi a wofrɛ firi. Aha. Mm, na me nkyerɛkyerɛ mo. Okay. Na me mɔ ma ba so adwuma pa mo bɔ. Eh, ɛda ase. Ei, me din ne Abeku, me kasa firi Nkaapani. Ah, Abeku, me hu dada. Ewa yɛ ma ɔhyɛ den so. Me da ase. Ewa ehu o. Eh, ehu o. Ɛnɛ wode asɛm bɛba nnɛ paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Eh. Me me first girl deɛ yɛmfa no sɛ me maammerɛ. Aha. Ɛyɛ sɛ meyɛ girl bi papa na girl no kɔdi ne ho adanseɛ kyerɛ girl no. Mhm. Ah, nti girl no koraa nyɛ adeɛ sɛ mese mese mepɛ ɔde ne ho na ɛbɛhyɛ me. Mm. Ɛna wode wotiri yɛ yi. Deɛ no koraa na mefɛre maa. Mm. Ah, na mpo sukuu me madam bi koraa yɛ bitumi kɔda ne hɔ nyinaa so no lie. Ah. Na teacher ayi efiefoɔ no bi yɛ we ti we madam no we madam no bɛyɛ ne nyina na mesrɛ de. Ah, saa bɛ na ɛdi ɛyɛ bɛyɛ sɛ na mfe bɛyɛ sɛ ni. Bɛɛ ɔ 2012 mu wɔ. Ah, ɛnɛ sɛ ɔkora mbɔ deɛ nkyɛe. Nkyɛe nkyɛe. Ɛɛ, mate. Saa tamere na saa tamere na fon aba nti na ɛma wo so ɔba pɛ nyɛ ya. Menya ti bi we yɛ na afei deɛ akyɛ tete. Woyɛ hu deɛ wɔ mu no. Mo. Me me kwan ama nkyɛn me bla tete driver. Okay. Mate. Amekyia big star nso. Mate. Ɛɛ abeku medase pa. Hello. Hello. Mebakyɛw wada ama ɔde ne baabi afirifiri. Ah. Mekyia wo ne wapamfoɔ so. Ah, yɛgye wo so. Mese asɛm a woka yi onua ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛhɛ. Me first time a mekɔ mekɔ obi ho. Mm. Sɛ agya mewɔ hɔ ara na me namfoɔ no ebi deɛ ɔmo de atwa mu a. Mm. Ɛm sɛ wɔ sɛ me nso memia m'ani. Mm. Yɛ aka sɛ ɔbɔ akwadwo n'ano mmɔ. Aha. Na mehu obi na mpɛ ɔno na me ne no nante. Mm. Merekɔ sukuu a, me sukuu ataadeɛ, me ho nti, mebɔ so yi ananse to akyire. Ah, ananse, yee, ananse. Me na meto m'ataadeɛ so yi ananse to n'akyi. Mabɔn sukuu no, mese ne menam ne mfikyire saa ya. Ɔpaa mmea nsoma me te sɛ ebia asafo. Ɛhɔ na wakɔfa. Asafo na mete sofolai. Na wakɔbɔ ɔbɔ ansa na makɔ. Onua nyɛ easy, ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Sɛ sɛ deɛ fon adaroma nti ama yɛ brɛ no so atwa. Mate me nua mɛda ase. Okay, yɛmfa nsi na besta mmra so. Na me asɛm a me nua kan me pampuro kaa menya yɛ de to me kɔn ho. Ɛhɔ na mede kɔ akɔfa anadwo brɛ ne yɛde mo tontira no bi saa no asɔ gya agum. Wɔn mu mfikyire hɔ grrrr oh aya yɛkɔ ɛɛ yɛn sɔrɔ si mesrɛ mo a mofrɛ no momfa nkyɛ yɛ why ɛɛ yɛbrɛ no ɛnya ayɛ bi awie mm ɛɛ 0594212823 0594212823 ɛɛ wɔn agya wɔde ɔbɔ wura mu a ɛnyɛ easy a yɛbrɛ no akɔ. Nti nyɛ easy koraa o nti mm ba ɛnɛ deɛ nte saa o akora no ohun na ɔbɛkɔ n'anim straight o ɛsɛ between na ɔn sɛ between afoɔ no ɛsɛ wɔn na wɔsɛ wɔn yɛ agent no ah wɔn na yɛ agent agent obi pɛ dan han ne saa obi pɛ ase atɔ a ɛna wɔn yɛ nkora na wɔn yɛ nkora bɔne na ngɛs no wɔn na tɔn to kɛse aduro no wɔn na nyini a wɔn tɔn to kɛse ah ne ntoma no. Ɛna boys no nso no ɔmo anom yɛ nkora bɔne paa ɔmo na nya sika ɔmo si guest house ne saa ne no ma promo adwuma no ama yɛ dɛ akɔ so saa ne teɛ. Mɛda ase sɔfo ni yɛ kɔ tɛw. Maame nkyia Daniwasti fashion ɔwɔ nkareɛ nti no ɛde obi bi ase sɛ onya adagye na otie yɛ. Okay. All right. Mɛda ase adehyema ma yɛ sɔre so na before then hyɛ ne nso sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛna wokɔpie wɔ Black Papa eh, Lumba one week no so ɛkɔ so paa ɛbɛkɔ so. ɛwɔ ɛyɛ Nrebehi Black Pap. Yes, Black Pap. Nti Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ampaeɛ a ɛbɛdwa ɛwɔ ɛyɛ Nrebehi Black Pap. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nti yɛn nyinaa yɛnkɔbɔ nne mu wɔ hɔ. Na anigye no nyinaa hɔ na ɛwɔ. Black Pap nso deɛ ɛhɔ fɛ kama. Wɔyɛ wedding engagement.